Madafono me mama kwaba edeba emergency Ghana TVS so enen so da fufu achede amponyankopon ede acheye me didi se baby bia wo bia ekoso ye ede amo na ene story amensa kan wo fidem hase no ye mame anase ye sister ede na wewosem abeda na ya wo Sompa TV nebusu asem ode baye ne se ni nua bema ede ne mfa kwan bi so a neni enje ho na ye ma me kyerɛkyerɛ nsɛm no mu na me hu ne sɛ enye obi a wonim no nko a ena etimi ye fraud ubusu ni kwa yetimi ye de etimi ye osa nti ye nsɛm ani enko tie mu nsɛm emra na nso hye ne so be subscribe na wa like na wa drop comment nso e wo comment section na ase ka me ho ne enkohwɛ video odo na etesɛn so nya me ado me ho ye chese week we na Abraham pɛ mo ho ofe na ewura dan mu sister nso so na ho ofe ejina ne na so oba ho ofefo ne efre o sen pa che fe me Doris who free hin e bae pa che me fra kra na bae you enkran yampa na about to pa no bre pa che oh we de mi nua se nkran de wo ba wanya hwe na nye pa no wa sha ka to bi bra san ke bejiga pe drink bi na ya atitimu wa he ya oba pa na adan di asem na asie pa che o de bi di we je me da ase nsa me di ministry no ya ben kasemu ni fama me pache mama ne na me di abedan mo wie nsa last year me o market ya na me hu se number bi frame nti na ma ye busy frame nti me mpeke nti mi pon ya me tika mu ko na number ne still na efe na me peke na lady bi na ogina phone no so se efe na Esther o kasa free vaku na mbusa ne se egbefo kum vaku yo mpashan and was your friend Esther na woni menua na ya o eneti ne boyfriend no ne na wo baby na police fo abachi ne fi ho no mo de na bankran ti menua de me number ma ne say me mfre no na me mbra baby o na me say awaye de na o say waje obi sika say obetwa nua ma no 120 o ma police fo abachi no na nua no twa nua sa na me tete ne say wo twa nua say na wo boa enti ewa na o kache me de manko nti di na stella woni ne maame o mo fe me no mo su na dwunwa mo fe mo se ya me nua na twa nua gu fom nkofo so aye wakuma ne maame na efrefre me se na wakuma no nim no me nim ni dampo wo hia na ode ne be che ya me nim no se wakofo obi kwa na wo baby me nim no yo enti stella no mo frefre enti wana me bo me blama no so de me ko police station na me ko hwese na asem ti ampa so me ko police station ya asha my police station ti bi ko do wonum na ye se no mo kana boy bi se waje ne sika so betwa nua ma no wantwa ma no na me nua yi sugu me so sister je me na sika na nkasa ye 10 million na yes 30 saying 31000 mpatwa enti ona me nua yi su me ko se na e koso no na me ko hu si ID4 ne se me pa macho me pesen ko mani be no mo se je se menya sika ne bi ye den e ba ansa na ya mani be ne ye de ati pempem ya na menya sika ne mu 90 million me ba unua no ma me ba ko papa ba me ne fi one mother ona ye last na mo ye sen ye 6 mo ye 6 e ba sha ye ma me afi mu na mo papa so e ono ne papa ngo ne papa afi mu internet say oni ni free one mother one father ye fi one mother pe one mother na mo free okay fine enti ewa na me ko hu si ID phone no mo se ne me pes nti yenya sika ne bia ye de call ye no no mo so ma pepe case in dada for court nti ye nyina ye ko court na me so okay nti ye ko du court no mo remande ne 3 days no o sugu me so se sister me twa ne yile girlfriend ni mpo ne maame o so mo twa nu egu fom me nua no so sika 500 million obi ho o mpe so mo ton mo do machine no mo di twa nua se na ye plant no mo miensa nyina aye me de minim hwe minim se kuma afo na ya se one so ka ho me minim se me nua na minim no no saa no tie se wasesa e na o musugu me so anaja ye ko koto ye remande ne ba ye wie no na o musafre de case na ye ko na me ma me nsa so na me se judge ne se mpacho me diska ne mu 90 million banti me sere no ma ne be 9000 mpacho tinesa aka 21000 mpacho 22000 mpacho okay enti wana judge ne se sadia sika na me dia ba ne a chepa na mapanti ni petu nyina ho ma ne be na me so obi domfo ye se me mpa obi oti ahya ma me ni obi a wo ho ansa me ko hwehwe ablantie bi abeka me ho no kwa no watwa be 3 weeks ansa na me obi aka me ho me asan be ama no na satan again na be di me ho be 1 month one ne baby no se na ye o hye that me ye court se de me nua ne sika won kofo se ye plant adwuma mo ye no minim enti ye beli ne wie ye be afi no se sister me kwaji me sika wo wo nua nso ti me di wusimo me nua
o sister me kwa kwaji me sika wo bi o 5 na million ya kotua court de no na me don ma machine me di abane ya ton na ye twetwa ka ni nyina nti me kwa na ka sei one ne girlfriend e kwa bo ma me ne me ne afi na 5 days ye twam me frɛ na me nsanka no me frɛ na me frɛ santi o pick ye service kwasiaba emema pressure me nsoma wunua no friends ya wa mo akon ene ya wada pa ya wada na je phone no emema ye pressure me be su mema ani atonse na makoma medru akiri wo number 230 afi no ma block me number no me nti wo monka biem nti ma nti wo monka biem me dem so wo didi matem no makotwia wo muka no nti me de mpo de nya hwe me wo ha ka 3 weeks am ye wura bro nya imu am wo ha na me da sori ya si ade for ka ma ada ya lete ni ye me fa me nuane mela court ko hunu wai na ne me fie me nua bi wo sunwan no se sister wo ha nti bla na ne me di me ka de lete no ko sunwan police station ko bo mama ne se wo no ni hu ye hunu no dwane ne boys ni tigu mo hwehwe no no ni hu ye no yi free ma me 4 months ni ye china mama bokasa ye hu ba bi o hu ye ya no wo dwane ama o ma she date ma kokko to 3 times say last chance o mo dia ma me say nyame amo ba kokko ya be chiwa ma fa na ma ada se me ba betwa saasi me saasi o mo se so odwane a metwa 1.6 billion me ntia dada no enti no menya saasi ka ye se tam mo hye me na ka 1 month ye de me koto afiase minim ba bia wo ma boka china hwehwe na me ka se wunua bi sa na nso wuntia ne tekukura so da menini one city da bla ma bla wo mo o ka kire mpanyimfo frɛ no se me problem na na fofa be bo mi to won kan ba so wunua na e ka se ne girlfriend no wan so ma me se mi mbeli no ni girlfriend se akodam ma me wo dem ma ya na ye de wo yale kodam ene me wanya ne me so agyae 4 months ni die ma ye se from me nam sa ye hwehwe wo kwaye papa so akwa hunu amani sei ya bonti su ne nkanya me ya da me nua ya ma me ewu asama tomu sugu me suga ikita baby wona ne ma me se yesi obi alodu di nua gina ho no wona ge na kotwa picture wo ho se ye de gusu bla obi a 5 million no ma se ye adwuma wo ne wo ma me no adwuma wo miensa ye ne te ye flakada chese Azan Group of Company Limited enti ya chire ya ye nyane nchine ne koko foko no ne papa di jana me de mani to so senka ye nya sika no kwa me de be ma obi agisika no wato mani pa miensa wo mem ama senko fo sika wagege wa ye wanted Ide minim se minua na minim no saa no te ma me wu no 1.5 ya me na metete na nti minim se saa no te ma me wani free ya wo free wonche no adi mfie se no odi be mfa ne se be 8-9 years ni a che se wanyi ni se wanya sai ese o mfa ne se be 19 years aka ansa no wanya bla wa bono ko nyabotre akura 19 years won komo ne yedi ne ho komo ne yedi ma me ene 19 years we de ne nyuma soso woni ababa wa ye fe na Esther me se bla wo mo bono enye yize na ababa wa na wafa odi wani to foma ma ne mfie ne be se ababa wa me ni to foma me ma na ye be 23 24 ababa wa ne be chen wunua no akoshi atadu emu ode adwuma mo bono ma me obi alodu ne nua na ye se no makogina no matwa picture ye de brew na wa send sika mo na mesumi ne na me de me ho akowura ma me asama ato me no kwanhia pete wana mama ne nsa so gina we wanu da bi hwe we so wo hwe we so wo pacho wonu wana mama ne nsa so wonu ayawa mo do na ha no to de yin ana ska ne kurakura ni binim de kuta ni mpo Calvin de ne kurakura ni na ba ko so hankofo ne ye no hankofo na na egu ne nsa na ta de na me ko beli no sika ne kurakura no eni akwa no wosi akata abrabo mu nyene me amani odi aso me ko se ye de me kotu manya sasika ya ye de me kotu afiase Calvin odi azumi kakra me ahwe ade zumi kakra me ahwe ade na tiefo ne ahwefo so omo hunu so zumi ra obe hu de ankofo gu ne nsa wunua me boawo ukoda afiase me bejewo dade no ke jeli no ukoni edi ni ti 19 years ne gina ho na bodwe seni onya papa mpo no ogina ho sa Calvin ya di abanka magu ne nsa me ahwe no nso ya chi no nsa mra ya chi no ankofu gu ne nsa na me boawa a wona si we ya busuafo picture we di ebe hu no muame Ghana for sese no ye kokoye papa na afi ababeda ne ye so asem minua ene ya chi ni enua froster a wono nkrofo lodi nnua na wono na so camera kwagina ho se adwuma business am ye ni ti wo penua ni bia
Fesika bra na mentwa bi mfa mane ho. Ebe wi a kire sika no hwerem rabasa. Ona Esther. Ena kire se wakwa akohia wo ba na me sa wafo oba me sister me nya wafo mienu nie o. Yo. Me hu ne se sene abema ne sitie sa na oba na ye den etie. Me the picture na mo. Na de ya me nwanwa no. Obeyi so ba ne ka ho ma me. Baby ni ma me timi fie ma na jo se bi wa me wo market mania. So ba ne ka ho ma me hwa de. So ayigbefo. Afi we die. Some dia be. Afi we die. Afi ni nyo. Afi we. Enya. Adan. Na ochi we Esther from one ego. Ai, say na week bia ne nsenkyerani esi. Maye oba ne so animu na asewa a wo ye mampanyi a wo so wani afia. Se bi nkra obobra boni se ya. Enka wo kura no wo hwe na mfa ho nyima pa ho ntoma. Na saade ne kura tu ntwa. Ase umom na ada ne coach gina kire. So mo twanu egu fom mo wani mo mbete ma me ne bo mo menua no twanu ada. Mr. Champion. Se ya je ye ni so aba. My lady so say ebi abo. Enti enen so de ene de. Oba ni nie. Pa try. Oba we na chen wunua no. Ai. Any your friend say. Me so your friend Esther what vako. Oheneni Esther. Ai. O nanka amnafo ye nka ye ntesa. Amnafo ye ntetie memetie me maame ya Oheneni ya igbeni. O se me kodam ma wo mpanyimfo fe. Ki suro bone. Nenso so papa ye obi akoye o. Afedi e ka kire say kodam ma ye. Na kodam ma ya na ye den. Obi ko fa 9,000 emete woka 31,000 so. Enya nko. 4 months ne kama bono. Ma me boabo no kotika no so bi kwanka meda kama bono nkofo kra ya mazanji misika kama bono. Nipa oba wiase a oye papa na ye. Mia menua ana wo ye bone a emomu na ye. Se me ko bebo mi tu ansa na yenya na che no. Wasoma na namfofo so mekumi won kan. Na sa threat na wo je ye no. Why hon report? My report wo we very simple. Masi da ben na ye report no. Mfa se be 2 months mo. Wo ma. Patwan. Wa worry. Bacho de me wo baba ko. Oba time na fe ye threaten no papa ye okoye onkodi ewu. Mr. Champion so mo e. Na ya mi dance. Na ya. Ebi ase afi ebi ya ekro no edin. Anu odin o. Edin. E say de ohu nipa na wudwane o. Kwaya be mu a wote ewe onya papa be mu a wote wa banka bagu ni nsai me pa acho wani atwa ne so a. Ye the phone lines ne betum. Ana say production da so. Enten wote ye kenya afra ye ne empa posifo nkofa no. Se wo kura wo so ye sunwan ene kumase potem ho yi. Last week kwani eso wo twi pragia wo sunwan eye ya so ne apepragia atenam ni ahia se business. Ti sunwan ne kumase potem ha no. O ye rati se ya ko to yem. Ni se nya ko ponde. Baba wa fe wonya eskai wa mfa nkobone ho bra wo se menua me ye mfa wontum ma me mfa mra na yenya o me mebeu afa de ebi o keka nkwase asem a kire me ape ba bi afa me de me koto afiase entetie from moye from moye na ye nso ne page me ye show say mantinika mabo bro nyani nyina na me na mayese na ma no mani so chini me na nkofo su mitimi suma na manfo su emu oya me menua o nya pote su me menua ye ma me ewu asama to me mua wo no me nenam safo mantini de ene na jamama ye nipa kakra mayese me na ma no mani so chini me dai bo levy pen mani so ati because they say aka 1 month menya na nkwa no menya sika na de me kotum koku nipa nkodi awu so ko da fiase menye obi makoboa menua onika ni nyina na abrampa chesa me ho adwiri me ye de menua kwato me nkonko boa no me ye ma ne be na wo ba obra bone me kra me be hu ma nka se menua ya dane azani nti me moa no eya me ya se wade anka madwene betimi akoso se ne menua asi atimi develop anya certificate e wa azane kro no mu no me enyu me wakwa akodem then so sister sanjene na amani tirim wose menua de me ma nkodem sa ma kope bosia 9,000 90 million titiska
Yama o bill ni ehunu kwan ye de aka ne be den wadwane ene wo mpene keka nkwase asem ma ne yen de wi ase de ya ne se obi di ubone na osan keka nkwase asem kire wo ose ni podam ma wo na Abraham pabremu e onua no be pena mo aye ne odi asem na wuken ye kunu mpo na ye yi me ho afiri case mpo amfa wanwe se ni nwan me mfa osi duabo bebo onua ne dua me mo ni dua ba se de be tu fra se mu no na asem dia na betu na yi na wuri so wu kura mpo ni ye twa me de afiri mu anka na wan na ekotwam wanwe me ho onua ne wu a yes ma wanwe me ho mo David bro enya nana ya mama kama ne ntia ze na ni nua ne wukro ne betua onu akọ wato ama police fo no wu to David tie de no ka no unua ne wu a ubetua anu onwu nsu ne ehu na ubetua seze eka no nana ya esiwusi ye de ye kwaso asre ye tiefo ne ahwefo pa yesre mo yes sania ye nua ben sa dansa yam wasua ni pa kokko atimi asua mananim abre chen mango enya nigye mu na owo ye nua ben si ame ani anya den na muso ma amoa yen a ye nua ben kwa akodem de aboni na odi ye papa ye na okoye ye o ni nua ben ma na aban sa aka no because wakotwe obi adi onim ni tiri ho 1000 onim se ni nua ne nkwase asem na wodi ena wodi 1.6 billion 31000 so wanya ena wakọ me ba wakọ mu 9000 sa aban mu nso mu ena me nua yi made nyina ye moja kro mo mfa ne ntum e ba sa akra busu e bi anim guase e bi kura ye da ye kame na afi ye ja awo a ye beli wo a wo oso koduo breminya America na chese na chief futrom o hwe jem futrom kwa na hu na wei o fi ana na ya wei ejezi ande yesere ne sese de na wo announce no na ya de yeka nyina ne se ahwefo ne atiefo mo aye osa kwa no so ozi ni din de sei if dodo na fe na ya ba ni di de ba for so amako nya wotre bodin ne mame omo fe ne na ya ba he no anya BP o se na wusi home tete no home de wote ya se wo home tete radianto wo a no ada na yaw ye fe ne na yaw ba ni din ankasa de ba for so amako e de ba enfo so river force da mi ko be river force mpatwan me ti say ni din no so ye fe ne yaw force wenya be mu ama wati nkensen na ya force we de ati nkensen na emu oya wo emu oya na si na ya krachi onu apa omra se ye be chi se ya o ye be chi no ye be so adwumadi enso ne yensa aka no omra sisi na hwe ahwefo me do bibia sisi ojibre ma yeko hwe video no etie mu nsem ebaye na ye mami ya asem yi eyawe hosem nanso ye be ne den onu ani nua be mampo e na waye ni sei na abontin su ni se me ye mi nua papa unu girlfriend aye ba ko girlfriend ne mami aye ba ko amama ba abedi mi wusika edi manaka hwe mafane se uye mi nua na fei de police for say ma onya no report that say nsema wo mi nua a me your papa nsema aka chem say me kodemu ma wa na ye de nti ye say ye boa ya ye busuani ana say enye say ye bebu obi a wasase wesu nti tiefo ni ahwefo ye sre se mo beboa ni ye nsentimi aka be mu eyi na ya mame etimi nya ni fa hude because the way mame kasa no unse ne wa ho akasa because oni de ohun ni se oye ni nua ne papa ba na onim se echire no ebekwa akowie se oye ni nua no boni mo nti mommoa phone lines no na ya abobo no nti obi bi obehu abemu aye oda screen no so anase oba na ono all advice maame ni nua se onye sade no hu no ba bia mbetimi afa phone lines na ya abobo edi amamo isi akwa de ye ntimi nya obi papa o no matter se nipa ni obusuani anaso onye obusuani kra because obusuani kra timi your fraud obusuani kra timi dada the same blood ena waye ni nua ni se ntebusia ade aye pe ede afi mu nche ne se mo be boa ye ni itimi ama yensa etimi aka abemu eyi
ne maame etime enya ne fa hodi na meka sa ha egusa emergency Ghana TV channel so be subscribe na wa like na wa drop comment nso e wo comment section ase kechi maame esi enesen ani midi ebusia ye besan so edi hyemu e wa ha bio